ena Sompa FM live on YouTube www.sompaonline.com ko honso a ya trotro nsem ni bia betimi anya bi na wakenkan ye de aseda man na kojoje si company limited a wode adansie ho ne mapa aba edwaman so pebito na entimi muama project na wo ye no enwie peyo saranso ena Leicester Company Limited wo mo na de Yas toothpaste ene ne brush aba edwaman so se wunyantwi wo sia no peya wadawroma pebie na embo wo se no ho ban nyumakuo yi adawroma ne de kase bono nam nsema hodo ye de eba no ne ebedi mu akotene ne bi ene se kane nafku pani yewra abdu wahabo se koto ye high court nkanchire bi na ne yoku se ne passport ene ne niema wo mo age no wo mo mfa na de ma no abeto dwase nsuyiri ya esiye ewo enkrahanom ma ebiko kan alagboshifo ne tituru kese pa no wo mu kirem se wo mo afiri mu no nhwehwemu foforo asanya ba yese numbers no ehuri akosi enkron wo so afa wo hwe o mai apa mambo enkron kuma mpontu so yewra Ahmed Ibrahim ene ebo MC ya wo Medina baso se wa ya de se pedestrian knockdown pa wotimi aboa asano Offenso South Mensinu emu womo Apal Divisional Police Headquarters hontoma ya eno no mpanifo kyese eba beboa mabambo ho asem agine ye ewo empotam ho kyese akontabuo no enye National Accountability Series no honko awo na mom sa abasika bedi wonsem akwa abafa so dia ye adwuma nyina honko nta ene womo de to nsane ani na aban akra chempanimfo no dia womo ye no ena Professor Nsejaba Bono East ena wowo eno nkransa natifi wose ye pa ebema wo mo a ewo fom no wo mbekentene won ho empenifu eda koko border no wo de nkrata bi aba ya wo mo bo amane se ekebia na wo mo ede wo mo a wo mo kita koko bills ahodo ewo omei emu ehye DDEP enhyehye no abandada no ede ba ye no ase no wo metimi atue sa eka ne nyina afri ho Russia for asaka wa ho Ukraine biu wo mopo tuntum no so Black Sea na nipa nwotwe na topa ye a wo de to fa drone no enam so amawati na nanom wonse de be okase mu ensem weni nkaya hudu bi ena no pei ye de nyina ebre mu se kase bomidin ADWOA ASARE anopei mene triple way man ejapia apam dada afe ensem no ni abusua ye live ewo Facebook no so Sompa Accra 106.5 live na wabaso bi ubanso a de fa kase no hono ya na ade wadwen kire won kanto so na de aba ye no so ye bebo so e de amawo na abusua ye sha se de free kane chief executive officer Edema National Food and Buffer Stock Company aye twene tia frɛ ne nafco yewra Hanan Abdul Wahab Abdul Diba wono ena ekasese na no a womo eso ne penchi ewo airport ho na ekoko wie ekura no womo jeje ne nkrata de fifiri ne nsam ne passport nom ye du ba bi a womo ehia ne information kura je no so na wombehwe e de etimi atworotworo ni nyina yoko ni bi naifo womo sizi enti high court emfra yoko fo ne bi na nkankyere womo se sa passport no kura se court no wohia na adoma boama ne nsa tumi aka na we nyina wo ka no ene wo chese so hwe pa se o buku flight 4 July na wo wi akwaba July 12 na all of a sudden onye duru hwa ye je ne nkrata ye hu so no na asi no na ye sizi besi sabre ni nyina da so wo nsem enti adawroma court won kan kire won na wo moma ne nsanka eno achi wazanzo kura ka kire wo mo se yoko ene attorney general office wono mo atime do wo mo nsa ato 7,000 euro eso 2 mobile phones ya passport no ka ho ne ne ma hora eno nso wo so eno no nso no wo moma ne nsa enka na we nyina a wo ka no yewura Aludiba Abdul Hanan wasadi atoso kire se chekura wo mo che no no na mfa mra kwan so
esan se yama no kwa se efiri saa bosumi de etoso nan ayire so nkonkosi ni de etoso dadu enamienu obetimi akọ waba ansa na wasem kra woko oto no wo mafre no woko ba ye na amo amana enuru fie na mo aso ne penche a se ne na enye ne kwan so a enti koto no emre nyina no wonkyerechire ema ento na som no wonte ase no wo kyerem nso a se de ebesi ase no so mpaka se yebebie so akase so Abusua ye toa anopa no nsia kase bon so ewo ensemfoforo emu assembly member yo wo abofo electoral area ya eno no ewo alogboshi enkramantemu James Akogo ene dia to dwa kansi so dua se wo masan kwa hunu emu baako ya ne nyina no eka emu a wo mu edi kan hu ye enipa nwotwe ewo June ni da na etoso aduru nkron ensubra ne eto ye won kran ha ema ye ti arehosem nipa sen ko ye twin nipadom ko ye ya amanfo mfie so de ensuo no wo mo nenam ho ebinum kura no wo mo kon etetetete ensuo no ani sare ho semi yade bia na ha dwene pa na obibeka se de dada ye ensuo eto ye ekobe na wotwe miensan afei na empenimfo sen recover more bodies ene wo so sa asase no alogboshi ho no wo mo de betu dwa se enipa 16 dunsia ena wo mu hunu wo mu a wo mayira echie no wo mu ko hu se enipa dunsia ni mu no wo ma hunu emu wo mu a eye nwotwe enti 8 no na che se 8 ena still no a ayira wo mu ehunu ye enra ena assembly member se wo ma san kwa ko hu emu no ba ko na emum emu na wo mu ko hu ye no ache se free se nsuo yi to ye bepemenne na wotwe miensamu ene ye wei enti emu no wo mu ko hu ye no sebe na chese asaya eno no enti wo mu nhyɛ da nhunu nipasu ene nipaban a emu no eye se ye oba se ye bema wo mu nhunu na se wo firi he se wo firi baabi na beto ho anase den eno so wo mu hu ni wo mu ya ne se wo ma hu se nipa mu da ho nso emu no se de aye no enya de a wo mbetimi identify body no enti assembly member echiremu se mrase bedwani wo wompotem ho ene aban wo obo wo mabaso pa se ekwa eba nyina wo madawroma ene wo matimi asomu aboa ama wo moda so ahwehwe sa nkrofo no enti nipa dunsia no yehu wotwe ya nra nso yehu ba akwa ka ho enti aka nipa nson ena yehu wo makira kwan se nsuo na twe wo makwakoto baabi se hefa no wo mo se wo moda so a eye adwuma se de be ya wo mbe prapra betete gates ahodo e wo mpotem ho se de be ya sare ho semi ya na anu esi ye ema ye kan ye nwie dayi wo mo bo modern ase wo mbe de wo betimi bia se de be ya ye kwa nim no enima bi etise no enya de se ye besen hu bi ne tichupa ewo enkramantem hanum sei apa amambo wo mai mo de no nanano mahemfo afi gidie ho nsam so afa woda no yewura Ahmed Ibrahim na wono na de abaso kese pa ma honorable Ibrahim Faile Hussein so waya de papa se watimi aboa ma Medina anka pedestrian knockdown pa ni hu pau na ka abonipa na ni nyina no yese ensamso na wo se nipa fa so no dodo na mpeso fa wo penentem na wakroso enti wo hwa na se traffic na nya so se ka ni nyina ka kra bi o aso wo ye ntematwam na asanso na eno no tata na eno no de ntia wo bo na baso se assembly command fund no wotim de ayama sesei wo motime furo nsanso no na wo mo furo nsanso ni nyina nso no wo sama wo mo bambofo no nso ehwese wo no mempeforo no kura beforo ama sesei no eho ka ebo nipa etotwene ka ebo nipa totwene ni nyina ato atwa we wone na na oponchecheku yama ne bofo wo nkran ha na badwafie nso osi anamu ene di nsan komo no. Ghanaians always accuse us of traveling outside and not copying what we see into our country. I remember we went to the World Urban Forum with the MC for La Pantana Medina, Honorable Fela and his colleagues. Upon coming back, he has really transformed Medina. People used not to pass through the food bridge. But as I'm standing here, you can see people crossing through this food bridge. I was in this country when we lost about 65, 68 people from this spot
not alone, simply because they were recalcitrant and refused to cross through the footbridge. Upon becoming an MC, he has been able to persuade the people, sensitize them, created awareness, and educated them, orientated them on the need to use the footbridge to save their lives. People are using the footbridge. I'm so happy. In Azerbaijan, where we went, we saw so many about 300 parks within the city. But we see that in Medina here, he is able to turn the median into green grass. Recruited people, employed people, using his IGF and money to pay them. The people are paid to drain the median. Was it the airquay in ano? What bought your Rafael Hussein Ibrahim Abaso Papa, Wachra Sampa, where you do it? It's answer Domwa, a tin and animal and said those answer 1 for baby and case or 1 more fano. And yasamwa, now she say, Wabwa, a man in our church, I want to know point to and it is uncommon. Yanko Asante Mantamino Emu, Mensi Krache, Ewo Finso South, Eyunumunyam for Franco Usu Amwa. What the 2 justices say Uban in Peswana, Eswa Bambo Wasem, Wometimia Pejemu ye pa, maybe a chemu, a very four sorry, how much I bet yes, Yaquaco Humu be bag Yajinisika, or bet yes, you obedient to Aquacus, you be so Ajinahuni Menina. Now so Nansemo and Temuya obedi MC, and Yeme Koye pa. What in some way you know, etu Jabwa bra, Womoko Pow, a bareful, a ultra modern divisional police headquarters, be home entoma, Ewasamankama, and no Baba Boa, ama approach Juma one more yeno and near menina etimia koye na wochiremu se project no wamon sheda enwie ne kura de ne mom wo hwe nim se wo some miensa enaya edi enimi ansa na afi ebekọ na wie ye no wo mo be ye nyuma nketenkete na aka ho nyina so se de etie sesi akra no wo betimi ahyase ade edi dwuma ma ne menyina etimi akoye yamani boni ba wa beidu ekopie mu wo dwumadie no ase na wabra Honorable Franco Usu Amoa ede ne nsem etuja no sei and Wakano. Why be able to one security very important. Police wasn't mean to do basa any judgment. The car a legacy project now. As I say, more man who because say obedi scarce idea must say jack where for a waste of resources. Until a man paying visi any and this visi no. And abua a man who police jumaya dan say the my contract November 2025. A record time of 4 months and on the now no one was the SCT. We na here identity I can reset now. As I say as I say affected the BBI. Who will be to says and punishment. Or a suspect on some prove beyond reasonable doubt say what if for intuition got to an hotel but I boni nipa boni more and into a guru says on washroom or the BBI because a hotel na a dear rabbit sadio it speaks a lot say about boa amasum green pepe abakonim and into the regional commander and also my that and say for some time now sa robbery activities in about down papa to bit boa manipa akonia baba I want to the new Ebetimi aboa ama omanfo akwa ba wo monhwe wo machi onumonyamfo Franco Usu Amoa oye MC ewo Finso South Niete ne kan enu achi ohene ye owo Finso na nadwamena kenten wo bo mensi assembly na baso ye pa se ne Honorable ba ye abandoned project a wo mo ahyase a wo mu nwie ya ne nyina kan wuram Honorable etimi aboa ama wo mo akoho a contractors ni gusu dendenden ya wo mo ye ho adwuma ma ya de pa ekofom pa nanka ya agensamu enkrofo bi betena ha wo ni ahete ha wo ni ahete ha wo ni ahete ha ene de ye ntibio ma ya de pa ya damas eno nti ena menu apanini hunu se eniama ekofom no ene aposifo yi yampa ba mu wo mu nta no munye bibi mfa ma yen ti sa edani a ye hunu ye yen akasa ye da ye so a COP ofi buache ebeka kire yen na amana ba mu Offenso hene na nadwamena kenten ena yete ne nkana ne kurakura mu wadwumadie no ase Ashanti North Deputy Regional Police Commander DCOP Felix Apedo wono so kire se bambofo no de wo madwuma a wo mo ya ban tua wo mo kano no enti ba wo mo abai wo mo bayire wo mo ho ama bambo mu asem no akoyie ewo empotem wo mo nso wo ma wo madwene se nipa bonefo sem wo mbedi no wo mo entu wo mo hofo I assure you that crime level will come down. Already it is down, but definitely it will come down. That one, if you see it, we assure you can't say that we eradicate it totally, but it will definitely come down. So then we're going to reduce to maximum whatever it is. You can see the men are happy. The various officers who were not having officer accommodation now, this one alone, at least you can see that they will change the way they approach their work. Ene ya yekotie sesi yi eye Ashanti North
Police Commander Abediachire DCOP Felix Apedo Yamani Boni Bawa Beidu ena Edia Maniboi Efri Asantemantem Ebaye Kai was say Anopano Nsia Kasiebo ya Nana Kujesi Company Limited aso asene ena yedaso ede bro wo project ne mibisa wa no pese hina adru wo bu wo ho edan no ya yesi ne hyem manframa mbo kakra bi wo nse nchense ne nyina tutu na edan ne ho nyina krake ahyase edwirigu fom a enesa wanto eniema no ewo Nana Kujesi Company Limited ho wono nkoa na eto adansie ho niema wo Ghana ha yaje atom a wokoto niema wo ho a utimu se ekoyi ankasa project na sa won sheda nhunu material kora beboa wa kwa obemu wafutuo kwa wabra wonje usika bia enchanse ya yede bodan so a eni awie bo kataban na de no ye nyunyunyunyunyu Nana Kujesi Company Limited ne enchanse ni bia no obu ho no amanfo eda ya nsu a totototoi obu sa akoja fa silver ni kwesi ha mame fa bucket we kwesi ya ase nyina tutu da bi yempensa enti kwaje niema no ewo Nana Kujesi Company Limited ho eho na wobenya wasumdwe na wada branches ne de Ghana half na ba bia ubehunu no say na doa plywood say cement na enchansen anase iron rod building wires ne ho nkro ne banyina edin ye ba kope frɛ Nana Kujesi Company Limited ewo 0204 355050 0204 355050 ana 0244 419 393 0244 419 393 Leicester Company Limited womani adwumaku a womoye Yas toothpaste ene ne brush anopai wasore wonya twitwi wo so obu ho no kura fe kura na wodampa mu a wo twini mu enye den a wobesi abonti make sure say unko blow fuse bi angu obi so pe Yas toothpaste ne brush ne bi na fatwi use ebeboa mu amu twitwi mu se ana moja ba no eye problem uyusu Yas toothpaste ne bi an twitwi pa ne hair ba no eno beboa wo woso a wo se sebe ayeyelo se sompa ya sensudie ye ebo ha yi pe Yas toothpaste ni bi na fatwi ebe pai fita wo sere a wutimu se wo sere akukuduro muli na etimi aboa o kasa nso a na confidence no ewo soro eye Yas toothpaste ene ne brush baby etonton sa na emanyina supermarket shopping malls edwama nso ubenya biato enkranfo a mu pese mutu egum shops mu no mo be frɛ 0501 619588 0501 619588 Kumase eye 0501390338 0501390338 nyumakui adawroma ene de kasebo no ebrema minda ne me ho semani tetebe mienu bi pe meba na yato so TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pampa erenti Sompa Accra 106.5 live. Aha, braso. Sompa Accra 106.5 live. Rame erenti kaho nefe wo ba no na wo like you nefe wo sa comment share na unu ebi nso nya bi no nya kase no ma yentu fani yenwram ewo bono na pu efam sompa 106.1 eno yetachi my de no eho na ade acha bi adwumadie anopa adwumadie no wa hene champion tenagwemo no wonu mudidi nkoma na sa 2025 public financial management league table no ebeto epono so na wone professor Nsiajaba kane rector Edema Sunyane Technical University edi nkomo na wobobusa se saadi aye te se de wo ma yeso hwawie na se de wo musi toto wo musi kasem e wa assembly wo ma rank wonyi papa etesen musom so no so eye pa ebe ma wo ma ewiye no ebe hu kwan a e wo sanank wo no de sika ye adwuma na so wo ma hunu na wo ma bo ho so na fe wo no nso a edi mu enim no ya bo abaso na fe wo ma san akentene wo ho aye de ni ho de na bra wo kasa no abena ta agemfu aboa ne nyina no ene wo to ma ne yen
ranking no mo yana ye pa boama yihu assemblies a omo bo omo humodin eni wo ma omo momodin na ebata na e the competition bi abanti ba bia obi to sinu ananse obi a watcha pro no next time round no be bo modin anse obi system ni meyi aba be dikan we say ya na hu me district to say it also keep me economic congratulate so I had the kakra e nya say obo ne humodin ten ya next time round no obi be true west to mudi kind no so be di kind nti e ba so ni aya hihye no dia ba yi a e kire wo mo modern bo a wo mo bo na e kanya amanfo nso so ba bia wo mo modern no amanfo nso kwa ti ko e ko kenya wo ba bia wo so bo wo modern e ko che wo mu kran so wo nko so na wo nya adwuma pa e bi se adwuma pa wo mo ye wo musika nhihye se ni a wo mo de ye adwuma no eno na kire se wo mo bo wo modern ana so wo mo modern no Professor Nsiajaba one ya kane rector Edema Sonyane Technical University na enkomoi wodi wade acha bi adwumadi na no wa hene champion ne tiegwa mu wo Sompa Techman 106.1 no so na we are making no live 105.5 eno Sompa Droma kensta bi di atomo se ya ma adehye no wono mofa bi e ko Russia monte so no abusua ma wede mfio se we are ye kan nyina no attack biasi na ansana no press release dapono so yemfama Enkrata bi every Ghana Cocoa Board eye Cocoa Board fo akache na emu nsem no eye tiawa de womo ka nyina ne sa fimpinu ne aduru no miensa 2023 no aban de domestic debt exchange program ye etwe tiawa fa ne DDEP baaye e ma san hye ya wo de baaye ebeka ankurankura huduo bi anu mu ekura cocoa bills bi ewo Cocoa Board womo akache ema womo ho kire womo pa na free sa bre no eka no na eye 162 million Ghana cedis ene abrewe yipuma kwemu ama Cocoa Board fo etimi settle saa eka ne nyina enti womo pese womo fa enkrata iso na womo ka kire womo de womo sika investors ahodo ene womo ka DDEP no ho nyina ya ede womo ho ko kire womo ewo san hyehyɛ ni mu no womo pese womo da womo ase se womo anya abotre ede ama aban free 2023 na abesi sabe na kyese emfihia miensani afei na Cocoa Board fo etimi atua saa holders ni nyina ka na womo de womo no afei womo abo aban no so aba so se ni nyina mu no wetimi atie gina na eka womo de sankrofo nyina no womo atua ede ama womo enkrata ya eba ye Department of Public Affairs empenifo a eda no womo na womo nsa ehyasie abusua fe Russia no meduru ho mensan ma yenwie nsem ne nya ewo monten so na attack bi akoso Ukraine wono mo chese Black Sea no so oil tankers a akwakofa fango ede ba no ya bombo no na no so wo mo de drone na ye e ma nipa be se enwotwe de o betumi aka ne pre se wo mo da ne saade echi no na saafo no nyina eti nana no mo wonse do na wo ye a esi ye na mayor Atan Kobza wo boss no wo chese eno kura wo mo ka no wo mo san kokko hu fufuro be kura wo ni process of work ho baby anso ho Zaporozhia ho so saa ebisansi na wo ya wo mo kan wo mo hu Russia wo mo dro makomako aduo no ya wo ya kan nyina no emu be se du nsonso no ekọ saa oil tankers no ho enti nya dia wo mo de fa baabia esanse sentokwa bi asi na obi so wotan wo na bibia asi wo fie wo ba na ya hye ho a ho na abebusa no se tie bia de wo so wotan wo na enti wo mo kenkan na wo mo saa de aka ho se sie won betumi aka se nipa makomako ahanu adu economy ensa ya wo mo de nkantokwa ne bi wo mo nka ho civilians ene yeku won emu apema henkunu adu okono wo mo nyina prepra June na mu eno ya mane a wo mo bo a yenso ye boso ede am ye tifo Kasia bono SC Sompa 106.5 FM across no tie FI saranso na Sompa 93.1 womo fa bi ewo Kumasi Adamfo pa radio nom doma 100.7 enkranza Sompa Techiman Sompa Sunyan Sompa enafe takwa Sompa womo nyina FA bi Kaneshaban radio wakaneshi uko www.sompaonline.com
mepacho ubetimi akona nsam no wako kenkan bi ewo ho nana kujojesi company limited a woton adansi ho niema ena afi Yaz toothpaste ene brusha Leicester company for ene dia ba adwaman so wo madawro ma ena no pay yetena se rich BITMISE ede yen echo Facebook yeno mo a ye be kenkan kase bono ede ma mo ADWOA